PreViewGh sana edi kan yema maso etiye se eye Bukuruwa Hene Nana Opoku Obeng Tano a otoso mienu de enam yensa asi ho aba from agya behwe ne nsase a ewo ha na wahwe afa ho adwene kwan ben na mo betimi afa so ma aye from agya afa ne ntoma pa afura na ene da etoso amienu na ene no dwumadi ewo ho ene se ene no one assembly ha emekasa district assembly no empanifo ewom including district chief executive Isaac Nana Ofori Okore ene ne mpanifo a ededa the various sectors na no behia adwendwen mensene no ho esane se ne amedi kankan ne so oba afromaja ha ana Kwahu Afram Plains a Bukuruwa ene nasase kese pa including Donkorkrom district capital Bukuruwa asase efamua ekopiemu ewo island ba kwa yefro Draft Island na ne day 2 no dwumadi a ebekọ no ana medical aka se oni various head of department ne behia ye kaase ebeba na musumojai bibia moye titru Donkorkrom ukwada de special day a mode prepare mo ho akosi yawada enti se enne mo wa ha na meneme mpanimfo ye niso se de mo aye nyina mojai na mode ebetie yen na me de bebre se musumoyi mo ho asi ho se mubasum Kwahu Afram Plains North. Enipa bebre wo ho a yede omoba bia ha ya na edin ma wo se ombe accept postings edi abaha enti nedi kan no medamose na mose munkran se mo ho amode abo for yesem beba besom okoman ene Kwahu Afram Plains North and South Junyankopon no abebo mo ho ban de ye me da bio efa ye ba ha yente boni bi se security issues anti papa police woni o manfo eno so medamase ni nyina ne se de be ya obi a wote asase so edi ne dwuma bi no obedi na asomdue mu na aban hyehyeye so no akoso yiye se de be ya obi a so asetremu ebetu mpon asase ebra eda ho no na enipa beduedua so no se de atibia no ese ahoho bam na yenyina hwe na resources ewo asase so no ye hwe ne manage ne yie na esuba nyina so emfaso na me se yakoso ahweso a bisisa abre o hwe nsu atwa ho asia o hwe ekwaya atwa ho asia ade de keka ho a na adikese obo ade so ade adom yen na yen so atitimu bi enti ebra mpanimfo so epa me se me betra Bukuruwa abanya so no na ese ye pemre na ye deba ebesram ye sese ya na enene bra esene fata se yenyina ebaha no kwasem me de me ba ha encherry na se mbefa abanya encherry na de meka asemu nyina mu nkran ne se obi bia yi ni edi akire wo badwam ha no me de mafa okwan bi so me mo bia wa ha me kan se me ni mo bia na me twa ntro na etese police for de my Ministry of Interior
da enti me nuanom mo adwuma mudi wa ha nyina no me so mani di akire a mani so yie sectors ni nyina enti me mamo awiresem se obi bia wo ha bia no adwuma bia wo die bia menim na ye pese nyina betena asomdwie mu na de yeye bia aboa yen maka security modern a wo bo ha ma yen na ewo ho a ne nipa bi so aba no mo ka Bukuruwa ada na motena ho na ye twa nnua nyina yen ntimi mebo nnua wa ha nyina ho ban anu nti na ban atu mpanimfo so mo hwe ma yen na head of department mesre mo hwe na mo Bukuruwa anase esre so ha nnua wa ha mo ho ban ma yen se ha nipa no enti obi adwuma wo di wa ha mani di akire enti mesre se mo ayen na yeso ye mo amo so obi ewo challenge a o ma yasonte na ye hu kwan a ye nam so ebeboa no enti ni tietie o mo no mesre se dumapa mudi wa ha no monto aso saa Bukuruwa man ko man ye nyina atamochi ni modern a mabo ha ane no ye mpanimfo se na stress ha ye fraha ne wante sebe ya obeba na enkrabi asembi asifie okwan anam so betukra na edi na enso so no me hu se eniema ekoyi na minim de yakan so ama ewo aban mu ama yeso yate se aban wo hye bebre edima aframagya ha momma yenyina mbo ye hombodin na yenhwe ne yie na minim se ebe kakra no edom a ebepu aba aframagya ha no onhwe bebro yeso anu nti na ese yehye bibia yie na abakosem mu no ya na minim ne se aha aye Bukuruwa Land ne cheye se ye hu land litigation asase ho issues be brave enu ti say investors etua na mo se omo buy district emu na ma be ye investment a onya ti sa land litigation issue na atwo ekọ ochi asisi ha me ka say okọ yen enuano south for ba what here investors are sure say ba minimum kra so far no one district one factory any project me and sabi unity or ayen ko Afram Plains north there it's a land issue ba ko kra na me de ahobrase e de sre na se sa land issues here preventing investors na emomodia na onihu edwuma emaye enei die na ntwisam ye frɛ bibi nomadic Fulani for man sheda ente ha say yasa say ehwehwemu amaye ehune say the whole eastern region baby anantwi abegu pa omo ha ekwiafo pa eyeko Afram Plains north ntimi nwe enam nko amane nyeyi sanso ne ntimi ni aduane pa nso mane nyeyi esi yede ne mienu eka ho na so obi di ne nantwi ebekosai obi bayere obi abru nananom mede ahobrasie mu a wa so pam nana unti hade bia ebetumi ahobrasie mu a nana entimi maye ne rep ba ko amri bia se nana ni ha
yɛnim saa odi kuro no anaa ɔhene no wɔ ha ɔbɛ represent Nana Bukuruwa ɛwɔ ha ama yɛn. Sradeɛ nso ɛsan afa Nana so. Me ba yɛbɛforo DCE akonnwa bɛyɛ bosome 6 pɛɛ nie. Yɛtu anamɔ biara me ne me assembly mpanyimfoɔ ɛfiri district assembly engineer kɔdi planning me nka ɛnyɛ obi. Ne nyinaa ne sɛ yɛ akwan ɛwɔ yɛn district mu ha no ɛnyɛ kra. Mekidi paase na nafa so fi ɛkyi na ɔba bɛduru ha. Ne titiri yɛn Donkorkrom akwan. Yɛde ahobrɛaseɛ ɛde to Nana anim sɛ ɔbɛn presidency. Mpanyimfoɔ sɛ ɛnam dodoɔ nso ɛnsɛ nkwan. Yɛtu hɔ anama makɔ regional highways makɔ nkɔkɔɔ no represente yɛn ɛwɔ highways makɔ nkran ma tu anama akɔ road minister hɔ ɛnkyɛ yɛ na yɛnya document sɛ aban ɛbɛyɛ bridge no na wayɛ ɛkwan no ama yi. Nanso yɛde adesrɛdeɛ ɛto Nana anim sɛ bɛtumi a sɛdeɛ Nana bɛn presidency ɔfa n'ano ntoma bi ma yɛ na nkanimanim ha yɛ yɛtan rules yi yɛbɛtumi ayɛ ho biribi ama yɛn a akaya Kwahu Afram Plains North yɛne bɛgye papaapa na afei astɛnde akɔ yɛn ada ayi akwan na ɛkɔ Agodeke Brombɛn Supom and main road nina. One of the underdeveloped Kwahu nations and as a towns. Nanka Bukuruwa Usha Abakose Mua and San Kobe Bana and then Bukuruwa Sune Bay. Ubisase Bukuruwa, a Sechresaya, a Bukuruwa and Betcherawase. Kwahuna Betu Bandu ne or Hene or Dikayo Ba Bupuisoha. Ono no Betchi Kwahu. And I am for working in a dinner offered danger, and on net na for buy, and one best settlers for into a minimum dear buy. Into one buy, no one about 2 by do up, almost said Nana may be Bintra, no amount of baby, was a walk Naha. We bar was an Nana may be by Bintra, was also got Naha. And the man Kuruni, Kakra. Now, and I'm said, Obrunica has a quest for land, conquer for land. I don't think as our Hene no. Bra, or tis as I saw a friend Yahano across the river, young friends are from Oja. On Nasra for a cha Afram. And now Omoko ya de could revolt and Usuta. A whole Yana Bukuru as us. Cosi as a bidid them. Bandu, your friend Quam Pata. So Okon being conscious and an Ajay. Just said the Okon were drew. Do be so was a one year friend of Bandu Quam Pata, I can say Bukuruwa Hene. The first chief in Kwahu State. Na Ebra or Conca and Sassenon. When Monsieur Nipa, who ye are no time for Dawson. Na or no one in Yanam him for no binum so a Kuntiano. Inti Edrusa or Yaneso be establish a state war vote anano. A honey affair was Asabi. Who besides Asabi a ding or Con Yano. Na emu yɛ den nti otwa na no na akɔfo no bebree awu aka kakra bi ɛna ɔsɛ ɔsa bi yɛ ɔsa means war ebi yɛ ɛna ɔyɛ ne sɛ ne me establish me kingdom ba ko wɔ ha asabi ha na mama obi atena ha hwɛ ha na me kɔ Bukuruwa na ɔkɔ Bukuruwa ɔbɛte no na asabi hɔ so nkrɔfo no no bɛn hɔ no nipa bi te sɛ anum and kami Voltarians no almoso ebetake as a before no dina so sanfi Bukuruwa no san abeboa ha enti sa as a bikuru no e bandu no e frɛ no ko ampata o establish Bukuruwa first Kwahu state no ono no establish as a bi eno na nam so ama okonka asase ndi obi bisa se ndi eyeden na Bukuruwa nko ade o ma asase extract from Dedasu to Usuta Koduru Amankwa.
ne warrior type of king no yentia violence ye ni omachi ye ni om 1 cedi nantwie bebrebe be 2000 no Bukuruwa ye ni 1 bottle of snap every om ho enti munyina amanim me plead to honorable amampani representative say okwan ya be fa so ama emwa no ne omwura ebekọ no ba bia be settle won bia omfo omkọ ye de ye ni akiri na owia ene no ode ne nto abono akotoa so afi eye apesika ye fi apesika obekọ broben ye fi broben ya obekọ supom ye fi brobom supom a na wabetwam ekọ eye agodeke ni nyina ho ni nyina eye Bukuruwa ensase eso na obekọ akwa akopie na tena nyame ya adomo a wababodwata data na wayin ho akire na owie nso a one ne manfo no edi hu nkomo kwan a omofa so ama eye afromaja eye food basket of the country no etimi afa ne ntuma pefra na omatimi akoso a ama food basket no etimi agina ne nanso na omatimi ahwe aboa ama Ghana afa ne ntuma pa efra nti ene eye day 2 koso ana hwe ye ne atu aso bia no ye de bebro Come here. Afra. Eka no PreViewGh ye da so a ewo Kwahu Afram Plains North ye Nana Opoku Obeng Tano otoso mienu ne nsrahwa ode aba ye Afromaja ha na medi kanka se oba Afromaja ha Kwahu Bukuruwa ne nsase so pa na ne nsase ni bi no ebi ene se one eye bi bono hafo region ebohye bia ye gina sisi ye fra ha supom so otwa machi ha no mo a eye ekuregwo yi bono ahafo utwa nsuo no a waba Eastern region Kwahu Afram Plains North na ansa na ye free ho no mo ababeduwa no ofi Donkorkrom de ba supom ha meka se u bedu krobi te se ademra na ofi ademra waba sebia na ofi sebia waba abomusarefo ansa na waba pie krobi a subom a ye gina ha sisi aha supom na aha one of the biggest town wa meka se Kwahu Bukuruwa ensase no ewo na mechi nsu a ene Afram ebo ehye Kwahu Bukuruwa ene Bono Ahafo region ebo ehye so hwe nkuro ye guwe nyina Bono Ahafo region na oba nechi hanum a na chese oni Kwahu Bukuruwa enhye no an eso papa nti Kwahu Bukuruwa nsase no so omoka se eno na ye the biggest ewo Kwahu hanum a na ebi enie nti samre ya bepie mu ewo supom aha supom na supom ha no ade a omode cross na watimi adu Bono Ahafo no bridge ya eda yanimi ehyen ya eda yanimi yese omofre no panton ewa hanom enti wei ene ade a omode cross enu ti dodo no afre no se bridge ano dodo no afre no se bridge ano na ahanom no enuane de oba ye de bebo nam ye de bebo ba yere chako broni beka se jabidie oka ye de bebo nti ade we so ana omudi cross panton we ana omode cross masa una drive way okay krona we ye chi no your friends aí ntuna boma ma nyane tie se ho ne ye Bono Ahafo region sabe bepe okay nti we dey and your friends aí ye pantu a ewa ha ede ayi cars efia eko na edibi fio eba ha no nti dia normal potin na mufa nipa na dia ne ye fa nipa ye fa load bibi ti se ebia ayi Kia trucks no ebi o etimi kofa chako no efi ye honom sa na ebesia akọ ebia nkran na se babia yetimi fa wa ha na edekọ ane niema bia efi ha nso a ebia ebesen kọ
nto aboma bia no so buna half no yetimi fa ko ha adwumadie adwuma pen potin no me na bacho yedo ye kwiafo ne wa ha fo ne mu ne wan se eye nam yie eye bayere eye banchen ana ede bacho yedo afu wa ha ana ye yi nam so wa nte da miss farming ana miss farming ana ye wa ha bacho enti ha no mo no se obi ka se man direction ofi Donkorkrom ba ha no ma onfan bacho ofi Donkorkrom a udura de mra ekwan baako ewa ha ano kɔ amankwa woka kɔtesa ya kɔtesa no be miensa na nan ewa ha ya alheli ya amankwa kɔtes ansa wo ayi ento aboma ano so omo friend kɔtes sa nti se wo free Donkorkrom no ba ida se wo beka se wo ba bridge ano a wo twam akɔnto aboma ana se uduru Donkorkrom ana de mra no wo ba ha wo beka se wo kɔnto ma street wo ka so kokotes a ebetimi a director ebia amankwa ana alheli kotes nua na mutimi de faka se na odi kan ka se kia track baje fakas cars dodo se na ade ebetimi afa baby ti se 4x4 yetimi fa be 6 ana roughly 5 okay ana kia tracks no ye fa 2 elodia for safety sake no nti ye fa 1 enti ha no ehu bi anim bacho debi ehu bi anim ana we mframa ebo a entimi ensinke ana se ebeko ne form ko ne de edin pa se ebeko form tank ana aluminium enti se ebesinke pa de edin but ebi amframa no problem bi si wo engine no ne amframa be timi abona akosi baby ba ent say be sinke de very difficult say be sinke mo ana moye ya na mo ana mo de mo adwen ye ya na obi na de bedum mo amodi atu we de obi na de bedum ye ano ye de abeto mo de abeto in terms of maintenance e bia say ya mo free nipa na no ba na mo ye ne say ba to ye free nipa no na waba na wabehwe ya man nti Yusufu ana ba to use diesel bacha anti mu koto diesel no mu di gunyi fa be kire me sima ma me be 5 minutes fa kire me se nyame hu ohu okay ana dia ma ngu ami ngu bio ai PreViewGh ene okay mo di control ni na e dey cross e call way and make us way more air condition this is just by the way wow the panton okay no na opfibie na opese oba Kwahu Bukuruwa Lands so a ade we na obefo na watimi e di abepie mu Kwahu Bukuruwa Lands so na me di kanka se Kwahu Bukuruwa Lands no friends district and as regions beye nine na ebohye eni Volta region bohye eni Ashanti region bohye ana eni Bon ahafo enso ebohye enti regions miensa ana Kwahu Bukuruwa Lands no etimi eni omo ebo ehye enti we ye no mani bia panton no eyi edi afi Bon ahafo edi aba eno eye jabidie eno eye jabidie enti aha eye supom ye namase eye amamre kese ba kwa nananum ahemfo beye ewo Bukuruwa Lands ba akoso a ye frɛ no esuo supom na supom obosoma no okay supom obosoma no nana na wo kan bibi se people we ya brasa be umma sanete that be so your ba we ba nsuo no wuntwa wontina kromo ntwa nsuo no na wo your branch no wo be say nsuo a wo mfa wona nsuo no ma obi asa dia abrew nti asuo a ya so busuma ya busuo a de busum kese pa no asuo busum Bukuruwa Lands Bukuruwa Lands so na nei sa na tie ba to sa na tie so bi wo no afo no otwa nsuo na wa ye brasa ai se onim ai onim dia ene die
Se bi so wunim ade a wunim na wo hyeda to wo so na hwe a ene nsu no mfa wo ho nche wo nsuo na ka say friends efe no bosom so bosom in between that be in between Kwahu and abro half of region okay nana me da say esuo bosom okay ena nana no mahemfo abepie mu ewa ha ebeye amamere ene amane e de amano Kwahu yewo ebeka say adoye okay Tine so bae no edo be kire nana wadawroma wasane no pacho wadawroma eno nie amamre bia se efata bia no ye be no waha wadawroma ti se nana no nana cha me wadawroma se nana bedura wadawroma yesempa yo defo cha me yesempa amamre no kafra cho nana no anim aboa no betwa ne ti wa ha etwa ye de mansuo no yemfa aboa no enko fie ye de aboa no beto nsuo no beko akoma nana esa asena na baaye no wabehunu na asase ano ansuo a eda ano no enya ade a asase ye de san ko anim nti yebesre nana amamre na amane na ye wa ha no yempese ebeduru baabi no na ahokyere abeto ya yete ha ani nti aboa ebeku no wa ha no nana wa ebe ya amamre ni nyina wa ha eye wi a ebepe kro na ye de aboa no ama ensuo no se nana Bukuruwa Hene a waba fufura di na siso a waba no kronia ne dia no kronura na aba nti adidi a wode ema no ne ye de na gya na kafra che kasra ne odwan no atoso ye de ni nyina ama nana bosom no na fi amamna na amane no na ne to no atwa ene de empa ho enka akiri but odwan no a de aba ne de ye be ya amamre na amane no e de aye ama nana nso bosom no ana ama nana nso na nimu ate daache no ye hia nyina obi aba obi hunu se nana ba ye no amamre na amane no se ne ye obeto o mo se ne ye no na mpese nana chame wo de to nana no anim se ne ya mpese ye bi betoto Nana kwa no sadi nana supum hene se okutane sam rosa kotoa jampo tudia nafanya mamre amasu obo na nkwane kwa hiem ha bia obia so enu nyam nkosoro defo cha me eye bia eye kasie ni bi emu ohwam nana ma cha me fo ina wana bro yesempa beyu nana madawu mama som yo oh nyankupo twedi ampo nsa sampa bia Oba ya no waso wa bedu waso oba wanim oba no sabi wonti me mehwe wanim ko pantu awade bro wo kunchira nsuo ade aguno so oma ni nkyare adwempa sabi nada yi yedu kodi ade a sabi asam wo ho wotan wo ho nana
Madawrumo, Swatan, Musuo, Asan, Mumpamfri Nanaso, Nkunimdia and Quayanedia, Oba won some, Obe Mabon some, was when the Okitana drew, and Bukuruwa, our Bedia, Obey and who was saying, Oba than Wajam were brave, and Nadia 77, Obey, 71 year and no cry, and the 77, Yasha, I know, and so you're about, and you're so bosom, and you're dear. Yes, your friend and answer, Nana Madama, Sanka, yes, go, a Japanese Nana Madama, I lay a hand one year one pie, 7 and a buy, or Grandma, Sibabio, Yabia, Sinana Madama, Sibabio, Babas, some crow, Bedino, Nana Wadum, Rabia Media, 7, Rabia Crom, Uncle, and I want one who will be an give you Grand Crom, so about Ampavia, Nana Madama, one town hormone show, one fan in Yamodia, one and Nachi, Ampapa, Assign, Musuo, Amparanana, Ampavia, and Yana, Miss Afeso, Miss Anaba, but who said, Ampavia, and so Ampavia, and Kunimudian Yasha, Yakoya, Wado, and Yasha, Young Passer Afeso, the Manson, in terms Sabi, Ampavia, and your wedding and your best we are doing and Waban Wadoso, Waban and Idioso, Young Passer and Nebe, Watina, Ebia will be so, Sabi, and was it, Nana is what you have been and I want what you need to do. I'm saying, a person you, and you probably yes, I will, I could know what you saw. 100 years in the crime, I'm on 150 years, I will continue so. Nana could do Paramantia, Washington, our Bamubiano, then Sanka, and if you ever saw the master for mine. The person and Abaco, Abam, last of the Obaco Candia, and Yajuma, the Obacabia, and Yajuma, Sanya, and Nana Wadaruma, Nanasa, Wadamon, Monica. Young person and another year, yes, and another friend, well, I know it's maybe a view. Movie, how much we are talking. That's for me. Mesrem, some ma yentra balcony. Yeah, or you can have it. And if you want to say, yeah, and then Medican Emma mo ete se ukwa oba Kwahu Bukuruwa
one mantam miensa mekire 3 regions ana ebo ehye baako a yedi kan kɔ hɔ na one bono ahafo region ana ebo hye baabi a yegyina yɛfrɛ ha agodeke one voter region mekire menuanom anwonafo ana ebo hye enti wohwɛ yɛkyi a ensuo ya ɛda yɛkyi sɛ wotra ensuo yi pa na wadu voter region enti sɛ wohwɛ a samre ebinom ana de panton across every voter region asase a Bukuruwa dia a yɛfrɛ hanom agodeke enti woba hanom dia me sanam di kanka ye no Kwahu Bukuruwa kuro bi a ɔno anani oba Kwahu mamu a wanyinyi papa na ɔno so na ba sɛ ni anasase so a Kwahu Bukuruwa sa bebi a yegyina yi agodeke yɛfrɛ ha agodeke na bia yegyina yi island ba ko ha a yɛfrɛ ni Dija Island anti wohwɛ a otumu sɛ ensuo na twaka ebi ho ahyia saa na nwura efufu wɔ mfimfini sɛ wohwɛ a yɛsoro so no ɛkyɛw sɛ saa pepepe na hanom ɛteɛ a hanom feyie papa sɛ obi pensra hwɛ pa ɛwɔ kɔma mu dia meka sɛ ontimi nka enyi agodeke emfiri mu esansa ha yɛ bia baako a ekuta the biggest island ɛwɔ Kwahu Afram Plains asase no ɛso